Hiob ti 26. Na Hiob gyee so sɛ. Woaboa deɛ ɔnni tumi sɛn? Woayɛ ɔdeɛn na agye basa a ɛnni ahoɔden? Ɛfoɔ bɛn na woatu deɛ ɔnni nyansa? Na woaka nimdesɛm pa a ɛdɔɔso anaa? Hwan na waka nsɛm akyerɛ no? Na hwan ahome na afiri wo mu yi? Nsamanfoɔ ho popo, nsuo ne wɔn a wɔte mu no ase. Asamando da adagya n'anim, na nkatasoɔ biara nni hɔ ma ɔsɛeɛ amena. Ɔno na ɔtrɛ ɔsoro a ebirie no mu ahunumu, na ɔde asase siane deɛ biribi nnie. Ɔkyekyere nsuo hyɛ mununkum mu, na mununkum no mpae wɔ aseɛ. Ɔbram n'ahengua anim de ne mununkum katakata ho. Otwa nsuo ani hyeɛ de kosi deɛ hann ne sum awieeɛ hyia hɔ. Ɔsoro nnyinasoɔ hinhim, na wɔn ho dwiri wɔn n'ateatea ano. Ɔde ne tumi nu ɛpo mu, na ɔde ne nhunumu brɛ Rahab ase. Ne honhom ano na ɔsoro teɛ, ne nsa na ehwire ɔwɔ a ne ho yɛ hɛre no mu. Hwɛ, yeinom ne n'akwan ano ano, na ɛho asomsɛm bi nko na yɛteɛ, na ne mmaninyɛ prannaa a ɛbom no, hwan na obehunu mu?